Emma HIV AIDS done what we have and somewhat primo bano who are the hoa. I was so when you're brand new Dajana and none of pay would see me XCA. Now, and rather, and so I have for that the seer and the man and number of your foyer one more member said no so no. And when you go to one on a cassa, yeah, better than in actually at the amamo. Now, what do I need extra more and what of Chris for? Are this shaping what? Yeah, 1 year for the mono. One would them be some and I watch and say how one and want to make the able to see and send me up for the different year and I'm a famous soul for ordinary. Mommy, if you are a mamma, transmit my little one so at the amamo no wash and come and say, Net, I had December, not so for you for me. Let that social media new, I will 15 million and a Junior saying. Social media on this thing now, you see what they are going to Facebook or Sompa TV Ghana and our Sompa 93.1, YouTube, Twitter, and Instagram, and TikTok national, Sompa TV. Every share online, so www.sompaonline.com. And somewhere you're watching now, so for what you're cooking, you're going to work for Sanim. Now, what you can say, at the free wall. I'll pay you to run it at Dajana and Semno, and who enter Moon and Yetimi and for Emma Diamond. Yes, some not say at the free a year, the one that is here, yeah, a real senior and what was HIV AIDS. Yet to me, Penny of Poppy that is here, and Papa Saya, dear Western Women to Memoir. Sepaya Church, Mapa, you better put them for a dear shaman sign. Leah will set the Yabian in the student to buy X year, and it's in such a bonny yet, but Bishwa, it's in the edit friend. Let me have a crowd goes to one who I never push, and the walk as someone push, when the idea the other one of them. A young man, Peppy now said, you pay one way you can move, I think I want to send you to one of them. A young penny for, and I'm sad that was so, at church, I'm out for 7 years, actually by one name, or bet you want who and they ask you. Now, and what that, I was here. Asante Mate was sent home and they come up and Capuli Mate home. I bet you just say HIV AIDS, Yadiano, and if I do one, yeah, I have one on Pano, and yes, I'm on some new year. And I'm told the Director General, and the Montana AIDS Commission, Dr. Shemet, who are here, everyone one way then what is a trip for and a share to drink for ma. And some amount of sway and if one send be a century, and put some echo, what I may a tray and the Mario. Across all the 16 regions of the country. So the region with the highest prevalence are mainly those in the south and the middle belt. So you have Bono region, you have Eastern, you have Greater Accra, Ashanti, Western, Ahafo, and these, of course, Volta is also featuring prominently recently. And it is important that we all recognize that the HIV is still a problem in this country, and therefore everybody has to take, the necessary precautions. And so the regional breakdown in terms of prevalence, let's start with, in terms of prevalence, we have Greater Accra has the largest HIV population, followed by Ashanti. I think it is understandable that Greater Accra and Ashanti have the largest share of the Ghanaian population. So obviously you are most likely to find more HIV cases in this region. But when it comes to new infections, we're seeing more number of new infections in Greater Accra, in Ashanti, create awareness about the epidemic, and we also take stock of what we have achieved so far, the challenges we are having, and what we need to do to end AIDS, because we have the tools, we have the strategies, we have the policies that can enable us end AIDS by the year 2030. But the one critical issue is risky behaviors that Ghanaians are involved in, which invariably expose them to HIV infection. And so our call to young people is the fact that more and more young people are becoming sexually active, and unfortunately they do not use protection, and here I mean condom.
Ebusia nipa yɛte nken ɛyɛ yɛwura ɛto ahene kyerɛmɛ wɔno ɛna yɛpanyin kwankyerɛfoɔ yɛ abadwakuo yɛ a wapa wɔnom ɛwɔ Ghana ha sɛ no HIV AIDS wɔhwɛ atoto ano asoso ano no wɔtua wɔnom ano na kɔkɔbɔ ɛna ɔde ma ne titiri ɛne mmabunu nsa adaro ma wɔnhwɛ na ne etedua mu bahai condoms no wɔnom edi akatima kapɛn agorɔ na wɔmfa nhyɛ na wɔmfa nya ahobanbɔ fisi ahobanbɔ ohwe no yɛse ɛno ne bɛɛmɛnti no mo nkɔyɛ ɛnkɔte yadeɛ no bi nti asante mantam asɛnom ɛtɔ so mmienu ɛwɔ ɛyɛ yadeɛ no ho ɛna nkrampomponi mantamfoɔ nso ɛna ɛhuri ɛde kan abusua yɛfiri sansɛsɛm no ne yɛte asimo ɛnura dadapɔ na kɛseɛ yɛ ɛkɔɔ so ɔman Ghana mu ha sɛnom na mpanyinfoɔ ahodoɔ yɛ a wɔnom abɛdi ɔman yi so korɔ ɛne wɔnom a wɔte soɔ nyinaa sɛ adaroma yɛnhwɛ na yɛnsom nka bi mu nananom akuafoɔ fi sɛ wɔbi sɔre ahomakye da soɔ mu na wɔte ahɛsoɔ na nkra ne nhyia no na awɔwɔ ne ɔmo wudi mpu ne mpu na kyɛ sɛ nneɛma ahodoɔ kɔkɔɔkɔɔfoɔ mu krampo a ɛmemena ɛɛtɔ w'ani na ɛsɛ wusɛ hyɛw na nsa nso hyehyɛw nneɛma ahodoɔ yɛ akyɛ sɛ ɛɛya na yɛ ayakayaka de a nananom akuafoɔ fam no ansa na wɔnom anya aduane de abrɛ yɛn na yɛtumi de bi aboya no so twɛdeɛ agyina pintin no ɛyɛ na ɛdɔɔso yɛ ha kɛseɛ nti no wɔnom adwene ho hu sɛ nipa yɛ ade a wɔsa yɛyie ɛno nti wɔn ayi da baako deɛ si hɔ yɛ December 1st bia no wɔhwɛ sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi aboa ɛde nananom da kɛseɛ no wɔde ayɛ abɔsobɔde adwumadie ɛde ama wɔnom ahyɛ wɔnom kran sɛ bɛyɛ a wɔnom bɛyere wɔ ho ama Ghana man sɛ bɛyɛ kuayɔ ho nsɛm firi tetentene ne ayɛ kyiri brɛ mu ɛbɛsi ne no ɛtoɔ ɛntimi ɛntwa na ɛnu ada adwumadie no bi ɛkɔ sɛ wɔ mɛma fa na nyina no ɛna wɔde w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Offense South yɛ no wɔ asante mantam asɛ no mu a ebusia adehyia wo a ɔmo yɛ akuafoɔ mu dɔmo no wɔnom ano dam wɔn so dendenden ne nyina no ɛne sɛ wɔ ha ahodoɔ bi a wɔnom nam no yɛse adwumawe no ɛda a yɛte ɛde firi ne wura no yɛnkɔ na ɛyɛ Offense rice farmers sɛdeɛ wɔsi ɛda nsɛm de kyerɛ yɛ no yɛnkɔ tie bi ɛmra afidie in fact mo ne dwuma no ebua yɛn so yɛkɔ ɛwɔ haw bebree ɛfa yɛ dwuma no mu baako ne eduro ne fertilizer ne eba enumahwɛ so a yɛbrɛ paa sɛ yɛpɛ sɛ ban no mu ayɛ ɛwɔ eduro ne fertilizer no mu yɛtɔ so mmienu ɛmo no so wodɔ wi a ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔde ba ekuro no so ɛdene tɔmiri bi a na ɛkwan no asɛe nti ɛnam saa ne nti edwuma a wɔyɛ wɔ ekuro no mu no ɛnɛma na timi sɛe ɛwɔ kuro ama wɔ because wɔde baba kuro no na edwuma no bebree ayɛ den aporɔ nti yɛsrɛ ban sɛ wɔmmu ayɛ na yɛkwan no so ɛnyɛ wɔfa wɔnti na mo wɔnti kwan no so a kaa ntimi nkɔ abobo yɛ aso so timi kɔ ka baabi yɛ a wɔntimi mfa nneɛma yɛ den ɛmma yɛatɔ so no ɛwɔ kuafoɔ bebree yɛwɔ pepa sɛ yɛbɛtumi ayɛ den ɛde yɛ adwuma bet yɛnya sika a yɛde ɛbɛtɔ nneɛma no ɛyɛ sisia ne sɛ yɛ kuafoɔ ne kua na yɛyɛ no so babia yɛde firi ba so koraa mpo nsuo tɔ a yɛntumi mfa mpii ɛna metumi sɛ Ghana nso so deɛ obiara nu a wɔsɔre a wɔndidi ansa na wɔkɔ adwuma ɛnso aban no ɔba a megyiri sɛ kokofoɔ nko a na ɔyɛ de wɔni wɔ mo yɛ a wɔtoto ɔma katuam yɛdɔ mo ɛmo a yɛde obiara sɔre a wɔdi mo ɛna sɛ yɛde ka sɛ yɛde pie nso so a yɛntumi yɛ de abusia nipa yɛte wɔnom kan ɛyɛ nananom akuafoɔ yɛ wɔdɔmo ɛwɔ Offense South kropon no emu ɛwɔ asante mantam ha senom na yɛda so agyire mu ɛyɛ akuafoɔ na deɛ tɔ so aduasa nkron yɛ kɔ so ɛwɔ man Ghana mu ha senom yɛ a ɛti po asɛm yɛ wɔde to so ne sɛ wɔhwɛ aboa apɛko apɔte yɛ no ebetimi ayɛ ensoano ne betimi ayɛ basahare so aboa sɛ bɛyɛ aduane ho nsɛm ɛho bambo ne nyina betimi agyina abrane na aboa ɔmaisi kasɛm no ebi ɛkɔ so ɛwɔ wasa ɛne ne mpɔtɛmo na ɛno ana ansa kropo na dɛdeɛ ne bɛkɔ so no nana kwasi atɔbra wɔno ɛyɛ divisional chief ɛdema esikuma bonsare wɔno ne nadehyia ne nananom atankonwa yɛ wɔ hɔ no ne nyina watɔyɛ mante ɔmo kyɛ so ɔmo kɔ apai ne nyina no ɛne sɛ obuo mapaye wɔ sɛ mpanyinfoɔ bi ɛwɔ aban mu wɔde ma wɔnom no wɔse wɔmfa wɔnom nyɛ hwee na nananom ɛna yɛ kuafoɔ yɛ wɔkɔ ɔmafuo mo ba ɛnso no MP ɛbɛba bɛdi dwuma bi wɔ hɔ MC di dwuma wɔ hɔ ahirabasa yɛnim sɛ bi a yɛkɔbɔ nananom amaneɛ anase ekɔyi wɔn asuti ɔmo kyerɛ sɛ
tesa de course so enu adai krampa farmers day no wonum anhye da meyi wonum asutie papa bia nam so nte no wonum se womu apaila yenko na ensem womu de tu dwa no yenkonko tie bi firi na nakwesi atobra enchen. Abusia ye boy ya homoden senke en sabe kana nakwesi atobra ya wono ena eye divisional chief edema esikuma bonsare na wonom ensem a wonom ekase aban panyimfo ahodo ya wonom so ewotakwa ene ne mpotamo ni nyina no enya ade a omude wobuo mapabia ade ma wona akuafo de dia wonom ba be dia na wo chese wonyi wonom asutire no eho nsem a yeje ye eni the waje so bu akura so bu o be se yemra o wubati na nano the waje o man ba o man ma na yemra na aso we tibida aso we tibida regional minister family ya yebibi wanu is share manager ya ti se what committee what is secondary what committee ani secondary ye ntakwa na nanu obi anu ba oto safre se ye be ye epuafo da ke sese entina nanu umma ni baba ko anaminu mo meka committee hu ye sise amo o ma priba anna ye so we the essence is the regional minister na obuye wasafo na yan fasu bi ma onko a esa say wo kuya wo to so ambu ohu aga mpi otu mi yan ka say emfa ohini abujo bi aba abuskere bi ama program na say what be that emre yendi kaso emre yendi kaso say na we do ni breso na odina na menu tutu koma that's no obi so breso yo abusia ni pa ya tinin kan divisional chief ya wono esikuma bonsare ya ni nyina no ewo atoye mantam na nakwesi atobra ne sem ena yetie ye no afe yedaso ejinamu ewo afofida kese ye nrada na no makuafo ye de si wo ede huro wo no ho na mampanyi dodo John Dramani Mahama ya wono Ibrahim Wokita Frank Adia Mendes amanyoko no wono so ekrese akuadwuma wo no eyade abo my Ghana de hye paama empo no wode wani kiremo wa mahodo so ayakwakwaje din ewo ho fi se kokko wo no apagya wo my Ghana fitetentrende ni nyina no enam nananom akuafo ensa so eno enam so nti enu adabla na dwumadie we se ekoso no watwetwe nsem de kogu ni Facebook wo ho ena wade abasobode ede magana fo akuafo nyina se nananom aye bio ye mamuamo efisa bo ankwa ma ye buada na wakyeresa wo hweda nananom akuafo wonum dwumadi a obre ede wo hododo na ne wom obi bedo afuo fertilizers ahodo ya wode bekwa akogu so okra no nenu akwa boachi bidin ebi wo ho a wo pe na so no fami kwei eno eni asefisa yankwate adromra eno ani ahaba no nti no amakuayo no agigya kakra efasi kasemo ayenya emfa hye omudwumadie mu nti eno nti wode atudwa se wo ba ewon fipi mienu ne aduonu na wo abra aman no eba beto aba eyi no edna ba betina Ghana konwa kese no so a wabehwe se na namakuafo asetene mu ene wonom enna yem wadidie mu obibiem no eniema bekoya mu akomatimi atọ yem na wahu sampa ye breso abanso no yenso ye te ewo yedwumadie so na ye John Dramani Mahama de kakra to aso etrese wobabiem a wobehwe no ode hihye ya mapa ye betimi aboa efesi kasam ye de so akuafo asene efa niema ahodo ye fertilizers ahodo ene akade a ye de betimi aboa kuayo ama no etimi agyina ne naso no wase wode ne nyina ebente no wonum enhwe NDC anim wabla wonum ba ne ose centers ahodo dodo na no wonum biebie no asa wo pebesi a wo bo awura ho na etimi aboa makuayo ho nsem no agyina ne naso nti ye John Dramani Mahama Franka tuni de machine ye manso akata manso amanyoko no eno no so ne nsem kakra ya wode tudwa nrada wabra na Farmers Day celebration ekoso no ena yada ne ekire ede amamu no
Obafo ne de ne nam ho apaso na yada so ewo mpoano de na anwemu a na yada so ebutuo eye Farmers Day no a na yada so wom na soame ekropom aselum so dwumade ne bi ekoso enam so ntie ewran monyafo Maxwell ofosu kwache wono na ya ban krache panyi ewo ha senom wono so ejina ne nuanom nyina nemu de ensem bi etu dwa na yesehwema ohwe no eda busia obi amomo obi ni wura no na se efata ne yenko ne wura Maxwell ne nsem ne bi yenko tie bi mra Oman mu nyina no ene de etoso aduasan kono ye municipal assembly hanom nso de etoso enum eni na asampo anase etira edaso ne se yefa ekwan soronko so yasacha yenkua num absebeya kuaye ho enkwa aduane ho nkwa atwe ewo oman yi mu na ohwe ne oma agri director di anim ema ye ko kire ye na emu bi ye de ye tintimagu nkonko ni ademu ebi bi ye de ye bo modern se ye bedua enuane ama enuane abuso anase abama ye nyina ye nya bi abusuafo kuaye eye adwuma beka se eso anipa me ya megyina ha me ye kuani in fact kuaye ne adwuma ameye Ebusia nipa ya tin nken ya ban krache panyi no wo soa mikropom hasen me wura Maxwell ofosu kwache ene ni din na eno echi na panyi pa ya wo hwe kuaye ho nsem so wo soa mikropom ase ye wura Abbas Mohammed wono so de kakra eto aso sei a part of assembly na ya mamo panchire agriculture ashe kesi pa ewo assembly because say dem di kan no aduane ni ho a obi ani ho yase but o man mo mra amasomra mpam chewa African Development Bank the president on the 28th July 2017 almost celebrate IITA International Tropical for Agriculture Ibadan, Nigeria. No can say was it the next billionaire or millionaire out of free Africa harbor all free gas Abusiana chese next millionaire no ebe free eye kuayomo na aba ye ranimonyamfo Abbas Mohammed ene ye ko ekotie no ne kura mu no ena panyin monyamfo e friend Nicholas Treme wono ena wo born abaso se so mikropom ase no no wono ena wo ye kandifo e wonananom akuafo nyina eso no te no wo ji akasemo e de nsem kakra e de sei Wanke jumana kejai nti aya ade a ye ne je ho ne ye eno nti me dia me ye kakra me ye crop farming me ye mo kakra me sa wo catfish ene ho kono bana me boa afofo so mo butu ye bi ana community na so ma boa efi asase da ho bia boa na ma ye bi nti tam bia no bi ye ma environment so ai green from the time ene rubber na plastics e boa me ye farm ene nti no so boa 2011 but they make a come who you buy 5 years so go crowd don't use 0% free medicine and then ma can dia dey na ma no yenganya enti awasa ki akoya no mu chense ana say dwumade ni process ni manufacturing no Abusia ni pa yeten nken ye Nicholas Treme wono ena so mikropom ase no best farmer wo fa enkunim abotire no ede eso aye afa ye free so me ase ne ye kire mu e wotafo pankro no kroponi mu ye no so wasante mantem ase na dwumade na bi course wo ho no enam so ntipanyi pa ya wono ehwe kua ye ho nsem so ye Fred Addison wono so eda nsem adi ede kire Sompa wuza yesi bia sense of yes yi le hwe wa ho oden se ko ye na to hu awon na ba ko se pa yi ko na yi je se tafu yo we da so si ma no e mi ji e mbembi no ye train is ma
they can never I can't off food activities small. Maybe just half hours on that for a baby, I will wear the account of the boy. You can never get on the night. But Abusia for your Friday that is saying one no not for pancron or share agriculture home some so ewo and na yokotie no afeye mon remo ewo empanyin for afofro nchen ewo dwumedie kro na mu na ebi ekwo so ewo afo no southwest abatu ampese so ye no so wasante mantamate na so panyin pa ya wodo wani kiremu ewo National Sports Authority awochia no your Professor Peter Chumesi wasasa na hwene so betimi agyam won potam wo na wa pre aboy remo wo bra shebedwa se be yo betimi akotwe mpuntuo e de abre na de hye wo no so e dan samadi kakra e de kire ye wa bra na dwumede ne bi ekoso e wo adade krom ye no e wo afwa no southwest empotam ho ya moti no e dwumede papa nyina so ya ye Nidia na ko da roma abodiase no ame makanso na otan ona yonzo ani fio yetimi sebia bia na na bo abemebo efe le Jesus bia sika no le to bicycle the first bicycle me go school o be she efie na obuko fa wa ene die se japade no adi ba ko ye ntumi ne se ye mrantie ne maba wa na ba no die ayana ye papa ne ma me no titia o se ye kra no so timotua ema be ye kwedeu Free Poma na kwatine krokesi Professor Peter Chumesi wano Director General of the National Sports Authority ene ye ko ekotie no na dwumadi na so no monyanfo Joseph Paul Bonsu ya wano so ya ban krache panie won potem abusia wano so etoa so kakra bi sei Economy. I say that agriculture is the backbone of the economy. It is a minus assembly. The proposal, the man discussing the economy. It is a moment you get a control on it. They start the level of my opera. And it's not the Gaza and so I'm a Baba by the as Abusia na chese kwayo ho nsam modemo ya nananmo kwafo ebo de ho abasobode nsam bi na yetiete ya wonmonyafo Joseph Paul Bonsu aban krache panyin ya wono so ewo ahafo no southwest mesini mo no ne de na yekọ ekotie ye afa ye free ho ane da so ewo eye sansensem mu nemom ye rebo ewo afija kwabre mesimo eno so wasante mantama senom na ho eno wononyafo Christian Edupoku wano so ede ensem dodo na tudwa efa abasobode adwumedi ahodo a nananom akuafo empanyifo ya ma wonom wo ya ban krache panyin ede ma de hye mo afidja kwabre mensin no emu afibia yedi Farmers Day what was afiwe no ayeso because we award say the maya national man say yema only second award baba afidja kwabre south yema as many as 14 awards. Nina so to say na dia asopro faa yi. Na because I'm make say bi say yaye a free body about the do say a business. The career business. Titilo na yin yin say odo kakra bia onu o ma na o yin bebi. By ne ye do ekoton. Yaye scam I am for dear, and indeed, Yansem, a pesse, and Mabu. Abusion monyan for Christian Edupoku afidja kwabre mesimu aban kwache ya wono ewo ho and I watch us and another dankwa kufo do na ban abeye bi de abo akua yon hye mapa wo de abente meburu fa won hu hyem se beya enwuma hu akwatwe wo ban mu nam so nte no meburu ne nam banchire na nsan ne adwuma ye bonsa mebobo wono pa ma wono mabra boye bisi basa no won fa hu hye na ne nyina no eto entimi entwa Yera Christian Edupoku ensem ena yekọ ekotie na yenkọ Facebook Sompa TV Ghana
and Sompa 93.1 YouTube, Sompa TV, Twitter, and TikTok nyina so no Sompa TV. Ye ko Facebook comment re kakra keke kaswa what the aba was say how waba na was sitting nyina no ene se news no edemu krepa kaswa ene impotemo kenke town ho no American house kenke house eno no se wadi free eba na na do sipoku wo bo ase wo se next government ya Dr. Mahmoud Bawumia eba be hweso no wode sika eba be hya agriculture munte no possible ebetimi abem enti obia enhwe na wonto aba enfama no na sanso na akuamu aboaten de aba na watcher se ebusia Dr. Mahmoud Bawumia was so be break 8 in one time enu tini yenhwe ne nyina nya afam de efa emoa wono so na dwempo no Sompa news or see to the world na upon bampina se en wode eba ye da se papa the blessed sun asante mampon 2 p.m. no was say NDC mani nyina no o si wono ehia se obeka wo ho abom no watimi akonkoden de ama oh my God na fi se obi be ye bi de aboa okrampa anya se wankasa wabo a wonti no ye nyina ye nhwe perigold de aba na watch se se nyankopon eka se ane ahwan ene betimi aka se da bi was say afi we say no enshira afi wasi we time bi ene munti no obia enter me chuku na na de ni boaten se wo hwe live free Hamburg one ne hokani dofo papa bi Mama Patricia Amo nyakopon enham se Sompa FM no side Sompa TV no side abusia ye fancy asenum ne na mo amudi bi ba ye kire ni nyina so ase ye brasanti abo Benedict tenisem panyin Koko Veronica Jando akosia so mwaso dela Mrs. Japan no one the news crew ya mame ya Gracie ebo echidom de den no ena one ebo ye ma ensem okruche ye ede ma ye rasanti ebo asem a wo anope ye de ebe so mo ye fasida ne bi ema sunya ne Sompa fo ekwenya kwa bro no chami no mo nana poku piesie eni sie mu nyina so no ye damo aso mo aka ho ena me akasa me nua mema no mo wo Sompa 90.7 eja pam dada AAA systematic press ene papa toast brother Philip na fe so owo ahene panyipa yada se papa pe ye kuaboachi wasempetia yada wonum nyina se na ye na Kelvin so ase wono na hwe chinchin fidie ni ma me o se twa me fa social media handles ni nyina so me akasa me ba ekoba Jesse Sempremo Bema Obed papa bi wono so ne twa me de me fa Sompa television so yada mo ase ama monitie medi ene ohene ire ma me akua yeboa asia mabronya obetimi afreme abrewatia me sorry die na enye obi ase yankase enua bema nana ya obo ama libia boga ene ayabe mendai de Ghana fopim dwumedie sen ena ensem esitototo o my God na enua da kuayo ho nsem ya chese amanfo epeja no kosoro no die ene koso msem ben ena ye yifri mu ebe ne die he ne de ka ho a eno so betimi afa ne ntampefra school placing system no so computer system no so eno ho so nsem yade a obeda da ni ne mpanyifo aboho nkomo no wapa no pemesi bre e de amamunti no obetena se adwa no ni nyina eye ne de ayada mo ase 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa